Meet Charles show na we hwe. Meet Charles show the brem de brada. Ene massage adwa me ne yenu apanyin ba ko ha ibedi nkomo afa. Eno ma ogidi se eni ho. Sa de san na se wo ngro ma. De wode woni behu no. Mpanyin se ya na eti akoma so osunsum nya de na. Osunsum nya de na wan ha obesa abafie. Me wo fai eyebofo maba ne nchen ne bedi nkomo. Ofa Meet Charles show jumede na wo so obobo odin na atiefo hu. Yo. Me de Kofi Boateng me wa yum so. Na me yebofo me sa ton nuro. O fere ofa Kofi Boateng na oyebofo a o sa ton abibinro to pa bibinro special pa na. Ye bedi hu nkomo na hu nuro a woton na bia onua obi a yade bi da wo so no. O dia bedan no. Na se sie ni mprempren de bedi nkomo afa. Mysteries in the forest. Mysteries in the forest. Adesa nasa odi to kwan ho se okọ ahayo a. Ede ne de na okongro ma okohu. Efa we de atiefo tio. Ye jai mic na ma. Na adesa na onya kokudro so okongro ma. De ne de na okọ a okohu be. Ebi ya tesem yese okọ akohu funda kese ya enim se no krese nya no kre. Ede na okongro ma nipa odi woni kohu. Die me kowire mam ko hun se bi o ho a ye nam bush sa bokwa ko pie ba bi wo ba kono na amna bia no sa nya siesie ensesawa fufuo nsesawa kokko sidie besin fufuo bes kokko na wo ho enti mna me ko hun ye no me mom de amom hu me ko so ahwe ya sa atwam koi na me ba fie na me bla odi machi me ne di hu nkomo wasinya no kre nti awia no na me se on de omienko no nkɔhwɛ se me boa na se ye no kre afi okoduru ho no na no ho po nti me ka kire no se o ma no ho mpo na esa bibi betimi atɔ no so nti me nyina afiri oba afie ifiri oba afie no ansa na de me kan no hu se ye no kre nti bush na do ye nantene de yitimi hia niam bebre ewo bush wo na kamia yese na ase edwa no a yesiesie nam ewo se de ye didwa no se de ye atiasefo ye didwa yesiesie nam no sa bibi na ko hu ye sa pepepe wo mu de atoso tretre se de edwumfo ma no siesie amane a wo mu de totoso tretre no na bese no so wo ma boa no miensa saa na ewo ho but me call so de man ko hunu bia ho na abobe say na abobe 1:30 to 2 mu ho midnight achi 1:30 to 2 am na say samun po bia dai ada na bibi sa kwa ya na emo hu dabi because yana abofo no obia ne de wo kwa wote hye me wa ha bia me kwa mete de hye me ho ntimi de me kwa me nsuro hwe wo ha bia sabe ntimi modin ba wo ahan bia wo kwa wote hye ho nti wo ya na bibie ne ho a usuro sa ahan ne kwa hye ho de a bibia ne ho amsuro okay na besipa ene besi kokko ne fitaye ne amanse wan enye obi de ko gu ho sa amre no dabi because me koye no me hunu motia nan ne nanso ano okowura man nanso ano ehwe akiri ana nantin ehwe animu so opie nso a ne nanso ano ehwe amenanum ana akiri no hwe akiri nti saa na mko hu no ekese uhu footsteps bi ho ti say dwarf first sabe ye kan motia no uhu bi ti say dwarf legs footprint ewo ho nti enye nipa ende saa nam ne kogu ho but motia ana edisa adwuma no ema konfo bi ba ha me kan saa asem eche no onye ni nti me ne koye no uhun say no kure nti wono kura we na adwun say obepe motia ban bi ache no but da no koye no woye ya so obepe bi ache no wanya but me de wo chem so na me hu wo so omutim duru kwa na no ya o maame no esija ho a wo mo ewo ja no ho na no manu so di agoro motia no wo ja bi o mo so se de nipa wo fie soja no enti eba sa no ye tena ho be ye ko ho be 2 ye firo be 3:30 wo ya wanya bi enti na de che ono anko asa akoi
wasa ko no oyeye wanse anya bi nti aden de wiram kon de ehu pa bet me mom de nya me hu sa menua panyini na se ofa oyebofo ene one odin komo mysteries in the forest dia anwanwasem ne anwanwade na okongura ma anadwoa okohu me ko break aba me ba ofa beto aso Meet Charles show na when egusu awo hwe ye hwe mysteries in the forest ade anwasem na okongura ma nwumra okohu ebi mada no na besu na nwura ma omoye adwuma I from hunters there's a hunter ko busha ade no ekohu ena oka bi amwanya bi aida etie o ba bia wo biara Meet Charles show ene odin komo about African spirituality of atwaso ade na okongura ma nipa kohu ba kono se dem sa ko wiram am ko hu yan se ebe 2:30 mu ho me kosa obeduru kwaye bi wo ho me duru ho no na obi goro dono ane ntwene omu bon twene wo ho uti dede wo ho enso me nso ntime bo modena akọ ho me duru nso man hu bia ho wo sa firi wa stay na goro wo yesa obekọ akọpẹ adekora hwe a unhunu nti ma mesa machi atoa makwantuo so se me ko pe enam bia kunu mesa kwa msa ko hia ma me baako before se baba ma me baako jina kakra before se baba ma me baako no o kire mo se o ko nwura mmire bi ko hu se asa wote se nwum bi bo anaso bi bo ntwene a ye dondo to ye ya se ka bo hu adekro but o ye wa hu o ko sa bampre no behwe na sound no anaso ntwene no egosu ye de ebo but nya de a wo ye de uhu de obo twene no mpo ana afedi ebiom ana afi de tosun say sada no a so me kwa na mkohia maame baako wono won heda nye ni patentene wo kurukuru asa ni ofira ntoma white antim kohia no do busa me a mechi me na me mechi ano timi mechi ano no na wode so na wo se me kwa na me ko wiram na wo se menchen sika to ka se menchen sika no me so tambia me ko bushia ya na sika wo ho chese no na me ye ntin ya na metade sika to no ho enti de ya nso wo se me ma no 1 cedi ti 1 cedi na me so man 2 cedi no wo so onye na me kan na me so de se am me nyanse sa bia emfa ma no enti wonde wonye 2 cedi no enti waji 2 cedi no ya da ni a we da na ni o me so me da ma ni e ko no wo sa afrem sa memra tim kwen wo se o chemade eno wo ka so o chemade no enti ye duru ha na wo kire mi aha bi se me mfa aha no na me hweso yi na ya duru kase pa na nti samna ya ti yantam no misa twa mane biem no ni ho ti ma hun biem kura maame no no busa wase mama 1 cedi o dane 2 cedi se man no owi o kire wa duro set ya han we ne sa yade we ya duro pa na nka wo da woni krompa ya de ahwe se na maame be na na se o fa hempu na ya de akọ wo da woni we hu maame biem ofa we nye busrum kasem na wo ye no kura pa asem no kura pa atiefo emu ya ayi hu ma me kakra wase maame no ohwe maame na chie wo hu maame biem bag maame na jisika na chire ne se aha we anase se adua we ye de ye eduru pa de sayade Meet Charles no onegusu wo hwe me dan me ho kakra aba ofa beto aso African spirituality mysteries in the forest African spirituality and some wate aya atesem no ene obi chirem amo se nokre enye trasa se adesa hwe ninwuram ya ofa ye obofo o kan de okonguma we den okohu na wonya bi atie ofa de bim na okonguma adesa e bia otimi hu de me ko wiram meta hu se bi o ho me kwasa metimi hia baifo na wono sikwa no so bi o ho no age kwa na fa enti me kwa na me ben no a no ayira me twamani bahwemachi no simachi na me de me komba bi me twam ko adwumadi a me kodie so enti me kwasa bi won so a me kwa no masia kohia man baako
ɛwɔ kwa so papa tentene kɛseɛ saa ɔno de ɔka yan sɛ papa mame queens ɛnam sɛ papa nana biro de bɛdɛ manya queens tenten kɛseɛ no yɛ na wofa no sɛ obi a mu no ɔso like ɔso wa no wahyɛ atade normal na sɛ ne soro atadeɛ no aseɛ no yɛ black ɛna soro no yɛ red ɛna ɔka kyɛm sɛ mema no 20 pesos ɛna mka kyɛm sɛ saa anadwo deɛ 20 pesos de minya nti me wɔ 1 cedi na wɔ hɔ nti di saa 1 cedi no ɛna wɔsɛ dɔs na msɛ ɔmfa na me deɛ ɔme ho no nti ɔno nso deɛ ɔka kyerɛ me an sɛ memmra mahwɛ adeɛ mekɔ yɛn so ɛyɛ dua bi na ɔkyerɛ me sɛ mekɔ a memfa saa dua no ɛmfa nyɛ aduro na aduro no amde bɛyɛ no nso ɛbɛyɛ adwuma ama me pani ampa mehɛ dua no nso ɛde bɛyɛ aduro ɛne ne nya asɛm ketewa kyɛ ne wa amagye wobɛgye nko adeɛ a ɛyɛ adwuma sɛdeɛ sɛ ɛfiri nso man no ma hu ne biem bɛsi sɛ mekasa yi ɛfiri saa da na kɔhu papa na ɔgye wo 1 cedi no wonkɔnwura mu biem kɔhu sɛ papa mehyia ne wɔnie dabi menhyia no biem da bɛsi saa mmerɛ a mekasa yi ɔfa yɛhwɛ adeɛ yɛ na yɛka bɛyɛ wɔ hɔ na wokɔnwura mu kɔhu sɛ adeɛ wɔ bɛyɛ yɛ na ɛyɛ kanea na ɛyɛ bibi na ɛsɔ kanea anaasɛ haha bi na bi a ɛdɛre ɛna wɔ sɛ yɛbɛyɛ because sɛ ebia na gold mpo na ɛhyɛ hɔ ɛna ɛti gya anwummerɛ mate history bi sɛ gold ade san na sɛ ɛtete asasena ne kakra bi a bɛhu sɛ hɔ na ti yiram ɛno no ɛnyɛ gold bi na bi na sɛ ka wotam ɛna wɔ sɛ yɛbɛyɛ dabi ante saa mmerɛ mehyia bayifoɔ no bi wɔ ha mehyia no kwa so no wɔba a asɛm baabi anlight no bɔ no nyinaa asɛ moto ayi but wonte hwee wohuna sɛ ɛba yɔɔ na ne kanea no aseɛ no yɛ blue ɛna ne kanea nkasa nso yɛ red nti yɛ ɛba a wɔno ara ne mu ne blue no nti sɛ anadwo sei no wohyia na aka sɛ wobɛyɛ no biribi a sɛ woanto blue na ato red no a anadwo no a wobɛtumi akyew ama deɛ bɛsi biara si na bɛte sɛ wotumi ɛyɛ akodo na ato blue no deɛ a wɔno ɛnu sɛ ne honhom no wɔmɛwura ne dan mu a ɔnwura mu no adeɛ bɛkye na ɔbɛn sɛ aboba no egu n'anim saa nso na wɔda ne dan ɛna aboba no ka no asɛm yɛ ayɛ ho wokɔngoro ma bɛhu sɛ light bi ba ɛyɛ mmienu baako so red baako so blue ne yɛ bɛnfo no sɛ bi ne naase anaa biribi saa ne mu no ankasa no light no deɛ ɛyɛ ne flag anaa biribi saa wɔde hwɛ kwan nti sɛ wonya kokoduro tumi to ɛtuo bɔ blue no mu deɛ a ɛneɛ ade bɛkye na wonia no wɔda dɛm a aboba ka na wɔyɛ wo nsɛm yɛ ayɛ ho fa kofi oma asɛm yi sorry den ka mepɛ ne simple kra but ɛyɛ aduru bi ani ɛyɛ ayɛ nyan na sɛ nom ehu na onye sure sɛ ɛyɛ ɔman sɛ deɛ yɛ nipa yɛ tie sisi adan onye sɛ hɔ so ade sɛn na hɔ so abi ade akye wɔ hɔ sɛ ɛmaifoɔ no ade sɛn no mo so ade akye wɔ mu nti obiara ɛkɔ ba bi a wɔne group wɔ na asɛ wo kogu asudwa no makɔ akɔhyia ade wɔ mani nti saa na tie Matias na yɛsi yɛfrɛ odua bi odi dua no yɛsi obedua sɛ na yɛapra hɔ nkonye sisi aseɛ ne nasefo bibi saa wɔ saa ano deɛ bibia ni aseɛ abo timi kɔ aseɛ ayɛ apɛsɛ ɛne kusi nkwa ne timi kɔ saa odi abanase ɛna bia kɔmfo a wabɛn ɛne timi kɔ aseɛ ana dunsini a wabɛn ɛne timi kɔ aseɛ nyɛ saa nipa hunu bia ntimi nkɔ aseɛ abo bia nso apɛsɛ ne kusi nkwa ne timi kɔ aseɛ nti odi abana esi hɔ a apɛsɛ ne kusie ene mo motimi kɔ aseɛ ana kɔmfo a sɛbe onim fam wabɛn pa ana sɛ dunsini a ɔno so sɛbe wabɛn ana sɛ onim fam na saa no ma no woyɛ kɔmfo a omenye onye dunsini a wonim fam a wontimi nkɔ aseɛ sɛ wo meya wontimi nkɔ aseɛ so ofum kɔ aseɛ so de ne bisi ano deɛ wɔ how bɛpto deɛ mentimi nkyerɛ ye wofa ene miti chawo so na manfo manego so mo hwe no African spirituality mysteries in the forest ena yenya of a panyine ba ko ha o kyerɛkyerɛm me ko break up of beto aso
meet Charles so no niguso hwe mysteries in the forest and wa sembe na okongwe manwumra ukohu yenye yofa ba ko ha on de oya hayo oya hanta kese e na wo kyerɛkyerɛ nsɛm a sɛbe okongrom a ukohu ebia wonka ne nyina but kakra o kan no onya bitia ebia omo sa ha nti wenyina na nya atesɛm keke na yɛ ampa ofa na woka be ya asɛm yene be ye hu komo kakra ade asan nipa da obi ekwe na dwuma anka benfo de anka ofa ho ben baye onwure mampa na sa de sɛt mi hia baye onwure mampa ane ye hia da na ya na agya so bi kɔ oyi kɔ ne kwai no nso kɔ ne kwanti ya na ɛho hia sɛ wo bɛkwa kɔ yam fifi mu sɛ wo kɔpɛ na hwɛ but ye de hunu pa na baye no maka kan no ebi wɔ hɔ a nipa na wuo no no obi ya bayifo ofie hɔ na wakoyi nanim ngoma e de kohunu bi omo ne wɔyɛ saa omo se ya kohia bayifo anso na ente saa ɛyɛ efio nipa ɛna wɔ hɔ nti ya no mse sama bia ne wiase ɛyɛ ansa behu se nipa asomasi ɛna wɔbɛhunu nipa asomasi no na yɛ fio bayifo ɛna yi saa de wawu nanim ɛde ekodi saa nsɛmɔne no na sama ne ho na sɛ obitim beso daye sɛ bia wo na bia papa na ma me beso daye sɛ e bia ofa kofi e bia hwe ahyehye ho na akoko mu ho e bia na gold hye ho sa na nya sama ne beso ni pan daye efio ba ifu a wono efio no watintu ni efio nhye bia nti samra papa na wuo no abɛya yin ono a betimi akoso ne yira na ne ba bi daye sɛ gold bi hye ha nti sen ekoyi ebi nso a obastimi akoso ne yire nso daye sɛ gold bi hye ha kɔna koyi nti efie maifo ene taye saa dwumadie no o ka se ya sɛm na me ya bohu kakra makɔ amana ne kakra makɔ America makɔ Germany aseye no ya na hu se enwura tu bi da hɔ o to se funu esie no efunu no efene se tiles omoto ya na se de mu layer no de ha mu se layer funu no ne da hɔ unhu bushi ba wo ba hase ya unhu se ye siesie okɔ nkuro bi so abo se o masie no eye nwura tu ha na se forest nti wo ka se sama no we se sama no ho de se nwura mo hwi ni ho bibia ni ho because hasie ye me ye hunter no me twa asatum ayum so asie bonkum ni fa nyina sada no na me bla ye friend go slow wu ye yakobo amana no na nkrante di won me twa asatum nyina mo se wo ba be hia samayon anam se samayon ni wiase me de meba enti metena se ama no ba 10:30 anam si so me wura afa we mu a hwehwe mu akosi ma hu hwe anam sa wura ba bia na nkrante di nam se da no ya dododo ho ni nti no a wura no pampan ni nti no ama mo na ama me fam kosi tire ma hu saman bia wo nti saman bia ni wiase sɛ wo kɔ ba bi na usura na asesama hɔ sɛ wo ye bold na akɔ de asama ni wiase ba sɛ adunsifo de bitumi ka sɛ fa wei fa bese fa ringi kɔto asie ye obehia wo kɔ obehia panyini bi ana maame bi wɔ kwan so wasie hɔ obegye saa ring no ɛne saa bese no na fe sɛ wo pesika sika na ba ana sɛ bi opɛ ayaresa obenya ayaresa sɛ wotumi kɔyɛ saa de no nko ade a ti sɛ sama ni ho na sɛ obi ante for ente asie hɔ de a ɛda na bi adonsini bi ana malam bi ana obi onum fom etimi ka sɛ je ring ana je besiko gosie ye 1 o'clock am na wo kwa obehia akora bi ana maame bi wɔ kwam fama no bibisa no sɛ ya yɛ taate te sɛ ɛsɛ ye hwi no ho de a ɛda na obitimi ka bibisa akire obi sɛ onkɔyɛ ano ɛyɛ trɔsɛm no mudi sɛ bibi wɔ hɔ sa kama hunu bebre miasie ba bia ni hɔ a menwura me ba bia ehun na hɔ kora na mekɔ nti de omo kan bia no nya no korɛ ɛyɛ trɔ no mudi nsa no sɛ ombe nya wasisiw sɛ wo yare na bɛkɔ hɔ ombe nya wasisiw no ma kan sɛm hu afa ho na omu sisiw nti omu kan anya no korɛ saa ɛsɛ dunsini ana sɛ obi a ɔyɛ azan dwuma no ɔbɛsɛ ogi dia na ɔde hu bi atato nti wo nya bo ho pɛ no sɛ de wɔka no bia no korɛ mami ba ku bi wɔ mami kan so ba kun so sɛ wanso obi dunsini bi wɔ hɔ a wɔno wɔde chance asio no asan suagum nwira fitaa na wɔde asɛ so na de tie ni
abo bi wo wiram ya efra no abosoma kotre saa na azanfo no edi amanfo nya pa won say saabo ano yen heda ntwane tie de ahoma na so na sena na ne kon no wawu enti omo hye saa nson no no de agu chance na so no de nwina kata so enti se wona abekọ no ho a no de wakogina chance no na wo kasa saa no abie so ube bie so no na ahoma so kon nti wo se won say ahoma so okon nti ebia fa 5 million na 10 million na se fa se ebira na me ho ade ma oboa nya bibia hwi ne ho aboa ne nso no ode bu mu na ahoma so no kon no eno nti na wo hwe mu a ahoma so okon na usisi no enye obia na amantam azan eno mu din sa no omo yusu busuma kotre abusuma kotre pa wo hye no a ne nso no na apa chance mu ye white pa no de nsuo a mu da ho agum no de nwura aseso nti wode nsuo no bi gum na sa wokọ no ho sa wokọ ya busa eno na wode wakogina ho obieso pe obahu mfonyina wo bieso a wotintiri hwe mu ana mfoni dem na ahoma no eso okon nya bi abosoma kotira na na yakuna ehye no na wode di sa adwuma no nti omu nyina azanfo ofameda sese wo chirichiri bodi ne bebe na beda wase because sikagie na doso amafo jamafo sikapa ya hwade me de kan kan odi dua em se wan chire mu pianko achire efre do bi ahomachem se si adesana owo nwurama se woni akukudura onye obi a obo odupa obesan sa wachi abafi ahomachem na ne de ade a ahoma bi a ayese bosom line no na no sei no amfa ho se unipa bia wudu obitima bodin abra wonnim won so bebodin eye dua na ayesa ahoma no ebitima bo wunipa ne din sebe se wo ani woni ne obeti se obodin wo bohwrema e ma ate se wodi kofi oba fra kofie eno yenye so wutu anu ahu bi akoba bi kiremu bi kabiem se efa ahomachem ya ayese bosom line no anu sei no se ukọ bush anadwa ebi ho obohwrema efraw kofie manye so dawani na ko babi because ubetwa ne hu bia woje so a memmom de mentim hu de betima yo bet obohwrema na manye so humacham na disa adwuma no otimi bo edin bia mekase na bi wo panikwa ba fim kwa yi so wawa bi wo ho na wo ho eja na ba hye no eno obi obedo obi obo ne din wode ku ya obebo odin na obohwrema no so a ni kwa sa oje saa na nado etie ni nado ya nam wura mu a batian so bia bo odin manye so bo se bi ho na ase awosia gu no na de ugusu ana akoba bi nti sai omuka se bibi ni ho a bibi wo ho pa yo meti Charles na wo hwe ofa beje na ho mekakra na mako break aba ni atwa so ofa ye ni nkomo o ya me ye ma hyehye mekakra but ye ni nkomo ye hwe abobiti se kusie ebi maka mate pen se adesa na wo se kusie wotumi okwa na ne dua no wo de ato ne tiri because ne dua no ano no so light to the tip of it still no e de ye kanea na wo de hwe kwam bibi sai ne kure e na abo wansan ne so de no nimfa abo wansan ho die e ya abo die minimfa kusie no se amanfo bebre se kusie okwa na wo de ne dua ato ne tikọ na asoja e na wo de hwe kwan de obeka bia oboa ente sa kusie bia no ho soja e wo ne dua no bet kanea na to no so na ne soja ma hu se kusie na tiwi na wato ne tuo na se ne dua soja pa de en soja ana de to so se aboa wansane ne hu yi se wuko hu wansane be ma pa wanyini na se wo tuni tuo na se wan pen ba bi ya nto na to na sensen na ene anadwo no a bi wo ho a obe wodi speed ba ba so abetu nsu nyina guo se de nansan emem sad ekum obi wo ho no saa na tie na oyo wansan bema na wansan bema no wutu this 120 year onfa ho nchew na no ye ne enkankan ya momere tuntum no wona bisa adwuma no pa wona oto na ankan yie na se wanya dua amforo wanya bibia amforo dia na obeto ho dia ene obekun ho a
eno no ya na yetumi ana se ya ni so hye na bone deba ani so hye sa aboba no kan aboba na hyehye nti ahyehye no sa na ama na adwene nyina bom nti se what the spirit ba ane anya asem kitwa so anya dua bia amata akiri ana so anya dua bia amforo dia ane bekum ye hwe ngura mu ne emo ne biem ye se obu ho a atesem o ene ye penjire mu se mo mo hu ti se wansane ne emo mo ngura mu se obu ho a tumi tu ne tuo no wakase kwame ana se yaw me no watu mutuo no ansa na wawu nti wo ye no obo din bibi sai no kre ano dia me hunu bi sada fisem ko wira me hunu bi sada nti so ebinum kan okay me ntimi nyi binum akini de kire sai obia ne kwan ofa so ko ne wiram nti sada dia me mom de fisem me tu bi samre de me hunu bi da enwa me gina ho abiem bibi timi si wo kro bi so obokọ kro ni police station no yesi konfo bi ni yesi bomofo bi ni ya che no ya che hunter bi deti ni ya che na yesi ono an ba ase ono onu akonwuram ana one ne wofa se konwuram na okohu wansan na otu ne tuo efi onko hwa na ne wofa ase na se onua no bibi sa no mate be one or two bi se metutuo no mehwe na me to no ya aboa efe be kwa na nipa na da ho bibi sa wotia ana se mo bomofo no ye ne ba ne sen dia fa ama wo mutu ne tuo nse ebi ho a okwa wama de odi na chin hunter no ekura torch no wa dan ba sa ha no wa kwachin ba se be wa mad na wasan ba nti oba bi ho na ne yire na afi ne ho nti obehuna ansa torch no atom nti atom onum sa aboa no wato no nti wonto no nkoduru ho no wakum ni pause na wansane na ente sa torch etumi sa nansan mu ho Master Thompson wa room so wo mu do beans bi wo kwakudu akwa so na obeka kirem se enkantie didi onti me nkohwe na me nkunuma no nti me kono se won mu nso adikan afa nipa ama ne aka chance won kwa afuom ho nti nso me kominim se obia ho nti me kosa me hwese beans no eja bi bo beans no wo beans no from pa na me nti me kono yam di ka hye me timyam hye me na me adekra ho no me nto me ben ho a bet wo ye na adwin so bedwan de akwan bia so metime kono afi me yadu ha no mate se obi ya se wada o makopo obi na nipa no sunim hwe na beans no finfin no wada na no torch no wode ato ne yam ntu fiti ya na ebo ho se kane agya no ena wode ntu ato nkyɛn timkodo na mehwɛ nanim a na meni no na kan pesa me fa ne tuo ne ba police station nti ma amfa ena me sa ma kina mbae nti ade kya no pa no ena mba police station me kan kyɛn se na ni passport so ma yini na wo mka se me nko bush yo enkohwe wo ma ayibam na wo ma do beans mo ese no nti me nkon kohwe me kwan so aso ma aka kyerɛ bofo bi se wono nso nko aya wo ma na petu no ma no me kwan so awada nti se na ye kanye nyame na eba mu akam to ntuo kun nti wa anya vigilant ka krebum ade ma me ho nka botutuo ne se be wansan bi na every beans na ka se bia aboa bi na bia kankan bi na wo betankrante no se ba bia kankan din bi wa kankan timbe butuo din nti se kankan ba bi no no wono aboa fam ape bia kyenawe nti se ka obia na pie so agya no bo beans num sa de a ko beto akum nipa no wo bekona nipa satam so nya akuna wie satam so foto no mfiri wo na firi afro wura no because wabɔ me mama ne wo sa akɔbɔ nipa afra ma ne wo so wan kan kyɛnse bia nipa so masin so bekom ana mso me kɔ na mkohu sa de sanya de a me makɔ wura ma cha kam tutu no kum nipa no asemi ni nyan eti enwura mu sempi wonwura mu Mistress in the Forest na wutie no Meet Child show of our how boy nkomo about enwura mu adesa enoma enipa dasane kwa odi wani bohu of mate abakwasem bi say yesi utumi kwa nwura mu nwumre na enipa hyeda ahia omo hyefa anase omo hyese de ahemfie enipa tumi tena sese omo di asem bibi say no kre ana ensuo ededa forest mu no yesi to de bo ha ensuo na tumi beda ne ho di kire wo say hey oba next time afa ha ana uduru ha bia kakasa we ante na watwam bibi say na no kre o me de mintimi nkasa no kra na asenya no kra bet me de me mahia bi da
me medu no gina obet edu say me ya ben ho na ena me hu ne biem eye nsuo na nsuo ena nsuo ba ko dai kwama ya okwa kudua kwa so ma hu ne be mpiri no wo hwe fugu ena me ta hu say wo gina bridge no so but me ya duru ho a me hu ne biem na jam matwam komba bi mebo eye nsuo no oba te se nipa form na fasuo no eye fugu te se besiremfo atade saa na te wo hwe fugu bo no gina ho na ma hu ne 2 times but wo ben ho dia wo hu ne biem enye obi na bia ne kokoo sikebi no kwakwaje na hu no ka obi na ya ka torch ne ton so a me kɔ no wo balance nchi akɔ wura kura kam du akam hu no sɛ me kɔ wura am ta hia nipa bebre la sei be 4:30 ma bi no wɔ kɔ afuom nti ɔno di ka hu me torch no na wo dɔgye nti me so me hu sɛ nipa na akui afi ba bia odu ye oyira no me duro na opua ho nam se na ada na anaju brewi waba be shahai en wo so akɔ afuom no hunu kanea no wosuru nti no be sha nam se o nyi obi anti e nipa nti wo de to aso neko en opi firi wira no na osi kwam no kɔe nti saa nema no mo kan de ntimi hunu ebisa wo hye bisa bade wo hye ye sebe nsuo a na feso nti se fugu to wo hu ne be mpre no na onkasa ho da saa bibi no onkasa me o ma mento no kura me ya to no a no ayira ene wayira nso dia metwamani a wonsa ne ho biem amafo masoma we de nsem wonwura mu pa nsem akese ene wonwura mu abafo no bi kokko hu fundaka abafo no bi ko hu akra ya soa no ebi ko hu mpanifo a mote wo mu di asem te se mpanifo wa hemfie pepepe ono de wo hu no ye den o kire mo wonya den wonya bia ye de etie me ko break up ko so hwe mit child show yo fa ye nto so na fa jumade ne na wie ye enwura mu nsem mistress in the forest na mse ya ye hu na wo kire mo se bofo beto enipa tuo a se be ya ne ho nkire nti no de meka ba police station se ono hu abo no to ne tuo wan hu nipa se be ya ne case no be ye a bit low and as a light was okase wo body petu at once dey na ebe na otu nkran ebe na anya dey o register ba so okase wo ba abo atu dey a ene ebe sunsumasem so dey na court ntanya dey entantana sintie because no obi ne hobi enti no ada na tambia koye wansane na obi anka se fofoda ana masate se wo do no si question bisa ya mate se ye emrebu wonwura ma se bia 330 ana se 340 ana se bofa wo ye de unhia bo bia na mpo na wato ne tu bibi sai no kre no kre sa se wansane o mka no ho asem ya abofo bebre di gina so se ena me hu no wansane nam tu ne tuo me kohwe no odan nipa no e fa yetro je se obi ho no be kowiram no wo de torch ama no wo de torch ne be ma no na wagya no ho ko be kwansini baako ada na ni ba ebi so a nipa no a okura torch no anhwe nie na e de kura no saa na ani no ehwe torch na nipa no ade ba no e ba saa e gya no betom ba hunu saa aboa nti wono onwe se bia ba bi odi nipa so masigina no waben no ubehuna no ato no onya to no koduro na nipa enam se open ho twetwa nti no wose ene wansane emi hu no ada no wansane nam to no enye saa na tie torch na ne kura no ene wanhwe ene ma ne to no na open ho atwetwa nti ene wose na wansane ana maybe misal ko wiram saa no so mi wo wiram a menam ajam tisa amanfo tiem bibi chimi o no mu tiam nam na we de mu sie de mabo apini na ma hwa de krom so na ntam kwa awa mentwa no what say the pel etiam bibi chimi o na de asa na de asa pa yi enti e ba sa no ana me so me pese me boa nipa no a bibi chi no na me so me ye fa se me ya be sisa akwankase no na bibi a chi nipa kro no se ya aboa agya ye hunu kwan be fa so enti me ye ya mbesi won sa tem na nipa no atwam o twam nso me to touch me hunu hwe na me adi no mu firi nifa so na ba besna ko bonkum so sa na tie dia mesi ekwa no so na mahwe ade kura na nipa no tetem se bibi chim sa tem so no me nipa mienu
Entim si kwan so akwa nu kakra metotochi a nantwie ena gina ho se na ofiri kuro baako e wo ho so ena wo didi ba ntom hu nsa ono ton so a wo mudi amerika no ena odi o machi ena msi bibi ichi mentwa no yese bia nantwie bi obekoto ben kuro a na papa ne wo ho no so anase ben ba bia na wo kwa hayo no ebi mpa nantwie na bia komode no no odidi ba so nya nantwie a sebe wate praga na nya nantwie ate praga wo mu koto no se bia nabro afi ya abaso nti wo mbeku no ena aboa ne sane nti wo sane no kwa no so no musiye eno mso no kwa akoyi wo nti eba asa no a wo mu ya aboa ne di umachi no msi bibi chi nti wo mu di amerika no na ma aboa no so di amerika eson mo eno mtentem se bibi chi mi nti mbeduru ha wo mu twam koye no na chese bibia ne ho nti mi ko manim kakra na ne hu se nantwi nti ade akye wo mu di nam se wo mu hia bi se nti mi hu nipa a wo ka sa na me se enya no kore na nantwi mi da no mi ko ho ko hu se nantwi ne gina ho se ka wo se wo amama ko mo de be se to mi bi anase bia beye bi anase ade bi asabe nipa bete na bia nipa kra ntia se na we de ne siye ofa me da se na yese enwure mu no ja mo no abomofo na ye bofo yese bia bobefo anase 430 obo ye dai bo krama haram unhia bo bia bia because ye wo mrebu wo ha emre ne bope unhia nhia bo bia no kresa eno no ya no wi a yese se bofo so konwure no se wo ba no wa nya nam bia ye wo han bi otumeti no da to du fotie so no abomutuo pe na da na boa no da bafie bibi sai no kre asema okan ebinum timi yasa na memom de me hase sem ko wira mu pa de me menye bisada ana say fam wadidie no emo mu didi free 8 kopim by 11 mu ho no mu wakope biada sa kopim say bebo 4 ansa no masia sole adidi amana kobo 5 ansa na o masia kope biada enti be 3 2 3 mu ho de wona mwirama wonta nhia hwe every 1 2 3 no oya bafo bere na musa wonhia hwe sa technique woni se wonima o de bese fia benfo se me fia kro mu pemasem na djuma me ye kra be kwa me nhia boa bia enso na ye wo bafo na because abono edidi 8 pm e mo be 11 12 no jai na wasaba bia 4 no so didi ya bo 5 no wa yedan wo jai sana bese wo kire ya meet child show of Kofi Akasa or Yabomofo or Hunter or Kuro Efena Yomso or kwa actually more than 15 miles ekoya hayo enti wachire nsemo wati ase de na wonnim de na ya atesem nyina wakam wa yede wati ase ahadam de show no ABC next time say shia me na betie nsem